Ebusia yene no mema bebre ene amanfo yere mu awowo sabio e man ente awale ase o e man ne mema ne agai but Nkrataasem de e man ene mema ne nyai won Nkrataasem enu ntine mema bi mu akosi omo no mawowo up to date so many years omunye nya Nkrataasem peoples e o Germany kroma sei e debe ne kofa sa no mane de e ba share video we e ma ye se de be ya ye be kirechire na so be tiase e di ne e adwempan ne be ma ye fa ne yere nim anya fom be ma se bi otua na omotie Mr no pressure would make your pressure be de be fa what as na suffer Mr International man ye kasa kire wi asna bi so kasa kire e omo na mfo me kan fo tap send e da ma tap edwuma de ku o maso ya asna person send diska e fira ma no ne e de ko Ghana tap app e na me kan fo da ma o first and app ro be e promo code e adwenepahene no bogu benya discount kama me so share this video e de emame ye nanu mema bebre aba Germany kroma sei mbekere ma de bi wo sei pa ebi mu ye de esu ebi mu Nkrataasem akachi ebia na ofri Ghana na eba wo baba be hia ebia oba bia wawale wonu okunu etena bomu awale e won Nkrataasem ene se bi entetiye aba omuntem omso mo ntena biem wo akwa hia oba na ebia na oba na nka no kra nkyerɛw se woni be ma nimpa wale won Nkrataasem because atam no oba na nya broken heart to true broken heart na wo kom no be hia wo saa be ma no wabu odo e de amount ene bia saa be ma so uni krata mi na to fo mpa mu ntenie wo be ma no uni krata nti wo so ye say o we de ono okuna e de agai nti one be ma na agai ne de ene me so me nya de enko wo because true awo no me so matim da e de anya krata me nua tienie pa kromo se mra kire se so ba ne be ma ete na so mutim wale won krata so nko ade a na se omontam tete a 1 year separation what you say be separate for 1 year kroma ne Jamaica se kan se gitrent sa gitrent no se court mpa court no be kire se ye mam 1 year time because adwene etime de esesa because ebia na japade bi ewo sabi omumienu ntem ntem mo sa 1 year time na ebia na true 1 year no mo sa aka mo nsem ana mo sa aka mutia de abom nti court no emam 1 year ti sa 1 year na court de be mam no eduru ho na sa still na anamo mpasa mbetena biemu de a ene ye busa nipa na wode case ni court no se bia oba na de case ni court a se engu awale na oba no so ye adwuma o ne be fa ho ka but ya na mpempi no obu o mu ja awale na separation ni ba ko a wonya adwuma na se bia ogiska wa aban ho no sa nipa na tied case ni court se de be ya aban be fa eka no dodo na be ma na o ye adwuma no ska dodo na enya de ontua na we mu no eba ne sa na wango sha be ma o ye be ma papa na se wo kofa sa oba no a enya de be ma ne be na juso wo jai awale nim kojo to sa ama be ma na wuni krata no wa benya krata nti sa no ma we agina so ma ye no bebre ebedi aduro okromu a nti aduro no bedi ye no omo ye dai ene kosia sa ama ne bi ene sa ama awowo bebre okromu a up to now omo nya krata because of say awale na mo wale for sa 3 years no a separation by sa 1 year no e court no be busa be ma ne say why ready so be jai awale no ti o be bi wo ho a ono de ono person no ba de twitwa so na so e edwo but obi wo so bi akwan ya oba no fa so ni jai no anya ne de nti se kodu court a sa 1 year tam de court no entimi force be ma no court no entimi force oba no se court no gina so de atwam se bi ase me adwempan ne ena me de court a ye be busa oba no say why ready so be jai nti oba ne kase ane de a ene court betima gina so 1 year no agu no but oba ne kase da bi anase be ma ne kase da bi de a court no be ka kire mo say ene monko after 1 year no mo san mara ne musa mo nti after 1 year na omko na nipa na sabi ono de asem court no ye on de why ready so be jai wale no but other opponent no e kase da bi onya ya eno court no timi nya hwe age say 3 years eso because awale no just after 3 years and a court betim de ne nan ene ne nsa atoso agu no automatic nti mama bebre ene ma ne jejaye omo ne ma ne jaye no instead of say e koduru court no saa 1 year term no omeka so omo ja awale no omo anka because onim se bia wo kan ya bind the kan nyina be de e ba begu ono no so nti saa de ya ne 3 years na enso nti ban sa na saa oba we no wo wa ha na akochia saa oba we na sa no saa oba we e kofa yefunu a automatically no akra na wo ba wiase no enya wo papa na wo nyem oba ne ba kroma amra no akra na wo ba wiase no wo be ma na wakonyem akra no enya oba wo kroma wo Nkrataasem nti akra nto fom na no be ma no ani din eda oba no so ewa awale nim no saa be ma no ana ne din e ba akra no so ana kroma no se mo wale a ye fra bibi e 50-50 mo kwakoye e fata shaft na fata shaft ne de saa fata shaft no
ɛno no bɛrima no a wonyim ɔbaa no ɛno deɛ mbɛtumi ayɛ de akɔyɛ by zogeres no ɛno 50 zogeres na sabio ɛno tumi na papa no benya sɛ ɛyɛ ne ba ne akora no yɛfa ma wo bɛrima no a wonyim ɔbaa no but yɛde ma bɛrima no a ɔne ɔbaa na wale wɔ nkrataa so ɔmunya ngu awale no saa bɛrima no din ɛda ɔbaa no so nko ana ɛwɔ kurom asɛ ɔma wale ne deɛ saa 50-50 no ɛyɛ automatic ɛno ɔmo nyɛ wo wale okurom ase a akwa te sɛ mimi sei me ba na ma nkwa saa tana me ne me yire nya nwale wɔ nkrataa so nti ɛkɔyɛ saa kan sɛ zogeres no ɛde toɔ but ma mpoku abae no ɛnam sɛ wale wɔ nkrataa so nti ɛyɛ automatic yɛn sɛ time ɛnkɔ sɛ akɔyɛ nti akraba bɛwi ase bia no ma wale a akraba bɛba bia no ɛyɛ automatic mo nyɛ saa ɛyɛ 50-50 no ya kyema mam dadaada pɛpɛpɛ eti saa mɛma no sabio ɔmo akɔyɛ ɛyɛ fata shaft no ba fata shaft no ɔmo akɔyɛ no sabio ade a kyerɛ sɛ me ba ɛne akra no deɛ yɛde bɛma wo but birth set no akra no birth set no wona sabio wone birth oba na akɔwo no wudin ɛma so nti saa mɛma no deɛ bɛ na mbɛyɛ ɛba ne saa no akroma so kyerɛ sɛ emra bebre okroma sɛ but emra pa edim pa no sɛ after 2 years no saa akra no nya 2 years okromu a papa bia no ɔwɔ akyire ebetumi abɛ declare sɛ akra we yɛ me ba eti saa akans under 2 years no wona wakɔhyia ɔbaa na wɔne bɛma awale wɔ nkrataa so a ɔmunya ngu awale no wona ɔbaa no wo a ɛsɛ ɔfa lawyer because of say wo de pekrata nti ka bia ɛsɛ ɔbɔ ɛsɛ ɔfa lawyer ɛna true lawyer no so no ɔma akɔ DNA say within saa 2 years no wantimi anya DNA test amana mpie saa akwa no yɛ ɔbaa ɛkɔpem saa awale no bɛgu a anso ma sesɛ bibia de a na after 2 years no wɔyɛ wadwo so akɔtwe ma nso a ɛnya ade aban no ɛbɛfiu ɛba saa akɔpɔ no ɛka no ɛbɛyɛ extra nti wo yɛ bɛrima na sɛ wo ba krom ase ya na wo hyia ɔbaa bi na sɛ ɔbaa no ɛne bɛrima awale wɔ nkrataa so ɛmpɛpɛrɛ ho ɛnkasa ɔne ne kɔwo na akɔpɛ krataa o krataa nya ɛbɛyɛ dene yɛnua no bɛrima bebree abɛfa saa kansa tebianim ama na ɔmo nkrataa aka ba bebree so nyɛ de enim because ɔndo onim so o meme deɛ ɔbaa wonya futuo bi anya de obi ntu no fo nti obeduru kroma sɛ na first thing first wo hyia ɔbaa na no wo musa no sɛ wo ne bɛrima ne gya yɛ no ma wale wɔ nkrataa so anaasɛ mo wale nkrataa so etoro de onim sɛ watam no kɔkya to no kɔn ɔkɔpɛtwa adi na odi wia bi nyinsa befiri mu aba nyinsa efiri mu ba na bi ɔso da gye krataa ba na mema bebree okroma sɛ ya ɔma wo batnyom di na da enkran so ɛwɔ birth set no so because of say ɛma nom kɔwo yɛ no na ɔma wale dada ana yengu awale no nta awale na yengu no nti no saa papafo na ɔmo ɛne ɔbaa na awale dada no saa papafo no mu din abeton kran no so nta agese bia saa papa kro no so mpɛsɛ bɛ ma afia wo de a ɔno betimi agyinam akyerɛ aban no sɛ ɛwom sɛm na ɔbaa no awale but akra we no de ɛnya me ba ɛwei ɛna ne ba nti yɛhwɛ kwan fa so a papa no so no betimi ɛde ne din ato akra no so ba ko hyɛ bɛma bi a ɔbaa no ne tenaye I want to tell good a ɔbɛn na adwene sɛ ɔno de mfa no ho wo na sɛ bi akɔ akɔhyia ɔbaa no ɛna wɔ so na afa yɛ funu nti yɛntwɛn 3 years no ɛso a na sɛ egu awale na court no agu na ansa ɛna bi makɔ start akɔyɛ saa nti wo de hwɛ o wakɔhyia ɔbaa no na ɔbaa ne bɛrima no ɛntɛma tete 1 year aka 2 years da nanim saa 2 years no ɔbaa na akɔ saa ɔbaa no wo yɛ no afei na wo bɛtena ase akɔtwe ho manso ɛna sɛ kyina sɛ nti adentina wo saa bɛrima no ade bɛboa pa no sɛ wohyia ɔbaa no a ɔbaa ne bɛrima no awale wɔ nkrataa so no a ɔma wale wɔ nkrataa so a saa 1 year nim no 1 year gitrant ne deɛ ɛno no ɛyɛ ade a sɛbio ɔmo aban no entimi fa no santo so kɛkɛ nti ade a wo bɛrima no bɛn sɛ wobɛtu ɔbaa no fo na ɔbaa no sɛbi anya tam ɛne bɛrima no akɔtena ase akasa sɛsi ai ade bɛn na ɛwɔ hɔ a ɛsɛ etimi ya yɛngu awale no na mesomasom nyɛ de ɛndwome wo bɛrima na ɛsɛ wo na wotimi hyɛ ɔbaa no nkuran ɛma ɔbaa no timi kasem de bi kyerɛ ne ex no sɛ na bɛ ɔmɛtuma gu awale no ɛnyɛ saa de a aban no entimi ngu awale no by force aban no bɛtɔ gu awale no by force a agye sɛ 3 years no aso na still na bɛrima no insist sɛ ɔmpene de a ɛhɔ na aban no de ne nsa ɛto so aban de ne nsa bɛto so ɔde ne nsa to so wie a ɛno ano no akɔakɔ te sɛ mimi sɛ tama me ne me ex wife broni ne ɛte no yɛntɛm tete saa 1 year no 1 year no mu no nurse ɔno no akɔakɔnya bɛrima a metimu sɛ menua africani oni krata nto so yɛ de epe krata me so satam so kwakɔ hyia emeyere nti de bɛ na ɛsɛ yɛ ɛsɛ awale na ɛsɛ yɛ gu no ɛwɔ krata so benam sɛ sabio adwenbɔne enkitame a na sɛ metirimu anya dinti no
eno an say ye koduru court me kire court no say so ba no say yengu awalende a who am I yengu no nam somaso nye de enwu because at the end of the day no meshiam dofo also sha ndofo no obi aso nye de enwu ne enta in peace e ba sa no bema na ono nete no nyi sen ba o montem no bema ndi nya ne krata ntentem o mgusu etie yeso egusu etie but ko ba ye no ana me gigina mu say mempene a enkotim ne bema ne mfa yefunu onfa yefunu krampo na me di na beto akra no so nta just after 3 years ansa na bema na kotuatua ka ansa na ye be change akra ne din nti nna no so ya bema na se wo ba abrochire ha na akohie wo ba na so ba na wale on krata so me na bema tobu ase empepere wo ne nkonkonko e me fast stress because sabi sa de na wo ba ye no wo de onim say wo ye da je krata but krata na ya de said be ma because ensem bebre ntu ba se ya oba wo ne be ma wale on krata so a awale ne nyangu e wo nkrata so ne de on na setena no enye easy sa because one ono ntimi wale foforo ade sa awale no a good after 3 years no na cancer some months kakra be guso because omugu awale no krampo na ade say be 6 months time ansa na watimi asan awale foforo ye gu ne na de chewtim konkoko wale just 6 months time abeto so nti wo sa be ma no uni twan honhum ni ma eni abotra nya ade so watimi sa oba na ye atena nti menua no mema mo a mo Ghana mu tu kwan no mo bedu kromasi a fa so tirim say ukofo oba no na wo a oba wa nwale krata so e de obetimi na wo anya krata but oba wa wale krata so a wo akwakohia no enne kwakoko wo ne de enya de beboa so wo yo ba na ba na be me mpo wale krata so sa be man betimi ayede asan eda ma mema de na different than ema ne de ti sa mema de no ye de so nchirechiremu ebeba in the next video oba so amekafo tap send eda ma tap adwumade ku o maso asena person send this kefra ma no na de ko Ghana tap app na mekafo da ma first time app na be here promo code Ayɛhuhu no oba agum benya discount kama nyame obo so bo asase wo nhira de obedie ne obehye empire fieda share video we ema ye nuano mo a sabi omo aiba abrochire ana omo te a omo ne mma omo guta nkrata a omo wale on krata so a omo no omo krum ntem atete a wale engu ye no omo no makowo no share video we ka kire omo se nkrata ne nya no enya de be simple sa no answer lawyer ena be fa lawyer we strong na lawyer no akọ ama DNA test apiem DNA ni e de apiem a onye de onfale nkoto so e wo ausland be hold say situation ni ye se de be ya e bia mu ko deport amanfo a ye mfa onye de enka ho nchechemu bia wo mu bia no BeckyTv na AdwenepaheneTv wo drop commenter ye be de ye be answer na wo so no sabi wo so ate ho ase mdu be sia nyame adoma ye be san ate ho ka biem peace out Odo, mi kokro ma ba o. Namba to ko edo he ma. Mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana. Ma me na so wo fa send ni ska ni kwa so kokro. Na ma ye ne dey. Tina fi na send there. E kwa be na me. Me announce tap nka. Dia. Tap send. Na no so ye dia. Apo aba obi ata no dugu no phone so. Na wo dey register the send ska kofi. Ayente na hwe. Sa. Na wo kwa bote ko trace extra. Ma me sraw. Me kan fo tap send amount. So you so iPhone and also betam no app store no download the go phone so Android phone so no Google Play no download the go phone so mesrew and I will send this so mesrew o first transaction be no we so wunya promo code no so ba Adwenepahene Adwenepahene e the go yes ntimpacho wo bogu a wo Europe kwa da wo benya €5 free before the some party for some can put tap send at amount. Oh, America to Canada, dear. Hey, mammy, $10. To Miss Now, man, how about one for say, and quite want to be a so pay. Maxi Pacho, who piano no echo. Someone come up wanting the mammy download this see at a fee in Pacho, not relaxing. No one's pick up on it. Me wanting, mammy. Now, dear, I am the company say, first one almost a credit card and come and net dear tap Polar Mountain was a decaf for a mobile. Was it who shoot normal bank card? What you register SNS coffee? Asem de atadwe yate dene. Ti tap a ba ama hiafo. Say SNS kan ko Ghana. Na rate no so e kama. Ye twa bi dia mama. Mesra me kan fa ma. On se wani age. Me anu ni. Me ro ye bad power and tentem to mesra promo code bogum na ho hia me. Adwenepahene. I nanya €5 free. I no more Canada so in US so so benya $10. Oh, say your day. I am a daddy for the only seven. I na tap here come on. Hey, tap send abusia rate mo hene. Adwenepahene otwa supre kwabra fo wa ye kwa bibrim han bafo otwa burumu odi putupuriye buraburu ma mansan wo fufu tom tibi